The frame Nana Kwakuja Bibi. Many Abodom and Kosoa him. Nana Kokusa Zabio, Nana Abodomhene. Abodom ye Diana Kuna. Ya Atria Brady, and ye Atria Mant, Yina Nipa Balcon. Now Abodom ye Krubia, dear Cotino, Asante Bemu. Ye know or Diana. The friend of Bema Soko, Utuva Hifia, Nabudmi a Berima, or no, or Asante, a Sally, call Abodom Ahimfia, Abodomhene Pakai, any petty, not said she shared a trinity. And now, Bruni, a two of Asante Maso San, Abodom, a Kankuna, or a KSA, a so Bruni Frank, Abodom, Dimwa Putin, Papa, Abodom, you cookitwa, Ewo, Asante, Ahinimu, Abodom, a Diana Acuna. It is all share your chance, a Abua, Krama, Jatiana. A question there, Cassia, you're a baby, on the Abodomai, a Cabodoma, and yet Kubaku, and Kukru, and a Kabu, and a Abodomai. The colony be Abodom, I away, a Kubaku, you were also correct, I try so, you couldn't try so. You would do to you were Genasi and your Wasu Udumasi. Could be and a kaboom and a Abodom. It is Uncle Queen and a Yuga say or double cassia and a Shankunin and Kunina and a double no titsu, but I attach your partner said, was it Ubako Rubia son Sabi so Bia or and I want to soon back Rubia ma, your henny, I him fear now Dicade. Pia, I will say a him fear you buy or buy and chair, but whom said Abodomai, a DD Nakasapa, eh, Yahim fear. Far to Moses said, the butter I can see our place away, and that's a Jumadica see our place away, Dickine. Eh, say, Obepe, I him fear, I do a fatable domain. It is so about the mind. My fears was actually said, a development, I was said, oh, yeah, and that's a man in Nicoso, and that's a man I do Coso at the boy and Kunkuna cannon. What they are. It is in the part the job by your bonnet, the Butaya, or the butcher bonnet, or the bois like or tons after Adofo, Abodom 4, and then a whole Mumina in the Mabodom. So Mumra, no maternity, like a cow be a non from maternity, not ultimate picture, and efficacy, but bois, and I said, Ubia Bobon said, yes, Abodomine, yes, yeah, then, and I said, yes, some. Santa Masu TV, yes, some Mosomba. Yema hwefo for akwa bamra santeman so TV amane ne amamre fie ene bia ya mdo babedru eye abodom ane ye ka abodom ene no ye ba bepe abodom nchiremu ewo ye nananom ho no mene ntini ya boy pinom sansa amane ne amamre dia santeman so TV wo san ho wunya ne ba bia nti bomoden na jebre ne subscribe channel na share dwumadin so ma wonu afoforo so enya bi enhwe nti emu mpini ye papa mo ne ye no mo ntwetwe nkomo ye mbisa wo mo abodom so de omuni mfa abodom ewura no madaro mama be yemienu de obi bebo ne dina ne dibra wo no so ewa abodom kromi ya no wo de atudwa e de ama wadaro ma de odi kan wudin the frame Nana Kwakuja Bibi. Many Abodom and Kosoa him. Na se Nana Kwakuja Bibi eye abodom enkoso hene na ebo ne din sisia na yenkododi won so ne enti won so Nana wadaro ma wudin Me dasi nso your frame Nana Kwakusa Zabio. Nana Abodomhene benkum. Nana Abodomhene benkum hene. Nana Kwaku wusu ansa abebio. Na se yenya benkum hene ne enkoso wa hade asebi Nana ni hodi ansem nke bibisa Nana bia na ye bibisa Nana no yemfa emo mpanifo emienu. Yeba wadaroma. Nana enkoso wadaroma abodom deni benya din abodom. Die na wonim fa abodom wankasa. Yo bodom krono din nchiremu no de Adaroma. You can na de mi say abodom ye Aduana kunya. Piao. Ya atwa abrade. Ene atwa mant ye nyina ye nipa ba ko. Piao. Na edika no na ye wokurada. Ye na kufiada kwa no preso. Wokurada na abodom emuvu de ba efiri ho eba abodom kuya ye wo musisi ye. Na abodom ye kuro bia edi akotene wo Asante Bemu. Piao. Yahine no Diana no. The friend of Bema Soko Utuva Hifia, Idia na Bodmi ye Berima. Se ono oko Asante Esali. Esa Asante ko edeji Asante si wono. Berima eye Abodomhene ono nso ekobi. Enti utwa ohenkro miti ene mi modin. We are body and the otangi aba. Ye charity ni be kire Asante man ira. Ti so ko abodom ahimfia abodom hina pakan eni pati na se be hihye tire. Hihye tire no. Na sa abodom di mu Asante man pa. Asante ma ahimi mu pa.
na abodom so betima sa aka bibia fa ho a abodom na kuroni etu asantema so sa no abodom aka kurona omo aka say eso broni frank mu abodom di mu akotere papa ti abodom nye kurukitwa ewo asante ahini mu Ewa wadaro ma woka abodom asema beka na na asemi de ma memfa kwanya wiso na memisa asemu ye brani nti abodom na konwa ne ye di akonwa na hwan kwa na usuan e de kire no yo abodom eye aduana akonwa nti so hwe ya hyenso a eye aboa krama ija no awunu maduana abusu me pacho minim pa me aduana ni nti minim aduana abusu ya kra aboa nso ebi ti abodom ni aduana yes eye brempondwa ya brempondwa yanyi hwade wadaro ma ye hu se ye abodom hene ye berema kwabna enti abebiu emprempi wona ya abodom hene oba ye bosome enson pepepepe ene ewom no san se ye hwe kratem no na ensuan ya okosuan ye no ewo eye menhia fikasiem no eye obenim bosome ne de toso aduonu ba akoye afe mpinu no aduonu nan ye mu afe ye mu ena yewura koso pomponsom si bibi kire yewura otumfo asante hene na bosome ensom yenim se akosi de de yedi akosi de ka ye na nanom ne niam bebre ye hu se makosi de ye amoba bedidie mu se bodwa foforo edwa bo no de ne tato di enti kura na abodom akosi de di manim amosi moba bedi mo de tonsa afre se bi mpreduasa asanteman ni abodom man nyina de hye ne ekwa chichi ni benche na botae be kurenti ne tai edwabo ye chi okay yo aya botaya eta edwabo yura eba boy so yesi akweside kese a yura eba bidi oni abodoman ye ka abodoman enye kuru ba ku enkuru na aka bu na ye abodom nti kuru ni bi abodom aye we eye kuru ba ku ye wo asokore aye twa so ye nkuru ki twa so ye wo dutum ye wo adwinase ene wo abuaso odumasi yes enkuru bebrebe sha abodom ase enkuru bebrebe na aka bu na ya abodom na hane o mahin nkuru no yes hane abodom man ahinkuru piawo edisa nkuru nyina no na yewura se obo double kese e dia hyenkuru ni nkuru nyina enyam na double no titru betaye teche pa ni se o se obekọ kuru bia so no sebe so obia owo ana obonti so ni ba kuru bia ma e wo hene ahimfie na odikan e de piawo no correct na wo hwe ya ahimfie a yewura ba ya nche bohun se abodoman ade edi enya kese pa ya himfie nti yeba fatu mu se na sa ade a le bota ye kese a opese wo ye anate dwumede kese a opese wo ye edikan se obepe ahimfie a edimu efata abodoman de si o abodoman na afie so asan ahwe se development a wo se wo ye anaso o man ni koso anaso man na adwun koso de bua nkunku na aka no so wo de aye nti se ni pa de dwaba ye bo no de butaya o de dwaba no se o de bua like o ton sa afre adofo abodomfo ene ahoho o mu nyina enim abodom se o mu mra na o mu ta na chi na kakra obi a no famra no famra ta na chi na ontimi mpija ahifekese like ebeboa na se obi abo say yes abodoman yenso ye den yiwo and say yes umbo for abodom benkum hini madaro mayura abodom benkum hini ene twetwe nkomo no botaye taya kweside a ye bebo hu dwa na de ntia na na bebo dwa na ode atodwa no ye na nkoso hini so toa so ye ntia na waase yo pese oba ye na kweside we ni de dikare kweside ni bia abako na sa kweside ebe ni wo hwe se no ofese sise safi we twam a na so obedi akonya no wantimi ani na kweside kese amana ye fe anase ahye akonya obedi nanim onyam na wo bi awuse nim se akweside we ifiri eye ya ni se ni ikato nso yira there eno so ye asanteman dia nti onya da age nko sa eliti no oye se dabi me fa nhye edawe na mifiri ho a de bebe bi menya adaje akoso biura akweside ikato wa afie mu eno ti no de ye se o ma fi we nya de entwam ansa na wadi na akweside nti akweside na wadi bi na we na opese
odi ansa wode akodi ode akosom ne wura kese na aye den eba no sanity yura wadaro ma metemasi ya na se botaye nchia ye ahemfie ana ahemfie na chi ne bibi foforo sa to ahemfie no so bi ma yura ye bo hyese adwai ahemfie ne impunto kakra opese oye ma Abodom ode ba Abodom but the kese pa ne de ahemfie no na na kakra di eche obedi akonya no on se owo ne manfo no wa kwantuo mu enye nyina ne no correct di odi sa akonya we to safre Abodom ma aboaso odumase dotum aginase ni asokore obi ofuru bi mo amwo manone ene nyina wo to ne nsa afrem so mumra no mumabua no onye de onni na de ye dikan na man enye animonya na akonya so aba se obetime nya ntoboa kakra no so odi apagya ahemfi a amakru no ede enima benya yewura no mo brani ntime se menhye dan ha mo bebre na yenhwa ade na bebodwa da na bebodwa no ni nyina ya ahemfi titiri nti na ebodwa no na akosi den so yahwe wona wa mo no ne ye de sisi fi asemo ma baba behwe sese bi esi ada Abodom manya mo wura waba na yenhwe amane ne amamre wa akosi den mu ye mabunu de esiso a ehun hia ye efutuo be na sisia no mabunu wa abonten no mode ma omo fa ya mane titiri ni akosi da ya dadua na bia ye di no efutuo be na nanankoso wadaroma wode ma mabunu wa abonten yo onze sese ya tia mamra to agu sa nti ama enema bia koche akosi da na ye gie no efiri awukude eba ne wona be daboni bebrewu na consider na ya na yeda eyempom so achese yede eto nsafre ye nyina ya ne kuruma no ye nananum a omakom akonkrachi se omomabua ye ewo sunsun se be pagya yekuru ne edidi ne no ato edidi ne momu bi adi so nti edu ho no a emamre bebre koso ohena woda kurumu no ekọ ne o baby a sensuo da ho baby o son no anase okonko banso a obekọ nkunwafie eso koya mamre so nkunwafie ade esre enkwatenten sika ninche awo ne bibia se de beya nikuro no bepagya so yes o mo sre makuru no ma ne so no nko a enyo no nko a na ene mafo aba no akwasida kura ubehunu na de ense so anwuma ense so obo no okurum kura no wo obo so ki hunu ka kwasida frida pa anwumre no nsia ye nye dede okurum ubeti dede a ohini de simpene so ade akai ne manfo se da kase bi se ye de eba so ne mafo atu ye nemum ye bompa ye enkachi kakra but ebinmu ya tinyema bi ase bizu nyanti ase ntin kakra se yebo modini ma ye manma no omhu na bodina ewo ekoso ya santima mumhu ehun faso na omunso du ebi no na omunso ehun se mabakosemi sanity eranom ahwefo Abodom enkoso hene ene sebi Abodom benkum hene ene yenya wo mo ne de ne wo twetwe nkomo afa berema kwabenanti Abodom hene otumfo brempon waduana de hye ene no wo bebodwa na dwa bebo ni nyina besi akwasi de di animi na wode to nsafre ankrenkre wona wa bonten nyina so omomra Abodom man omakwaku di sebi mpia so bi ma so nyina amra na omomra mehye fa no omdwedwena Abodom kru no ewura no madaroma ade ba ko bi agya no ma mepese me di behyem yenim se dwa bobi asese de aban ne mpanifo nyina beba ne yemfa akonya we so eba ne se ebehia ne ma bebre ade asiesie Abodom titiri oni ahemfie ya ye ba be besiesie ya ade be ne ma sa ekoban ti be hia mo afiri aban ho ade be niema na ye hwe ni afiri aban ho so mfa mebo Abodom you vayan koso hini die mze wase bi se dey se ekoma me etisa ekuro bi ade enkania school sem insu sem eniema bebri nti yanan bia sa nti ye tunsa afre abampanifo bia omo ati yanu asemi se yantimi mpontu yensan frɛ no na ɔti din bi sɛ yɛkuro bi di Abodom ne hindi sɛ ɔbɔ dwa kwasi dɛ ɛde aboa ne kuro apagya ne kuro a
ɛyɛ adesrɛdeɛ deɛ obi de bɛmɛyɛ biara no yɛhene n'ani bɛsɔ piao nti yɛsrɛ wɔ mo a wɔn nso ntwa wɔn ani bɛhwɛ abɔdɔm man na abɔdɔm man no sɛdeɛ yɛka no nkuro no bebree nkaka school sɛm nkonya nkani akora sɛm ɛnhyɛ da ɛnyina yi papa de yɛ adesrɛdeɛ abampani biara na ɔwɔ abɔdɔm kɔtɛm ha biara no sɛ yɛto yɛn nsa afrɛ no sɛ yɛnto yɛn nsa afrɛ no ɔte yɛn ka yɛsrɛ no ara ɔmmra ma yɛyɛ mmoa na ɔno nso ba yɛhyɛ bɛyɛ na wa a wɔatu wei ɛyɛ nkɔsoɔ hene ɛyɛ abɔdɔm nkɔsoɔ hene ɛna di adesrɛde yi ɛto sɛ bi aban ne mpanifoɔ nyinaa anim sɛ edwabɔ ɛyɛ kwasida mo wabɛtena ase no ɔmomra mɛkɔ ɔmommoa ɛne mo mbɛhia yɛhwɛ kuro no mu agyana bia adesua mu nsɛnsɛm nkonya mmɔfra kora tena so esua adeɛ no sɛ bi ho atɔ kyɛma nti aban mo mmra sisi ana sɛ bi ɛyɛ kwasida edi anim ɛba bɛdi deɛ ɔmo so mmra metie sɛ bi yɛwura barima ɛyɛ kwabena enti ɛmmoa obɛhia ɛde ɔtɔso mienu ɛbɛhia ɛde afiri ɔmo hɔnom nti ɛbɛsra hwɛfoɔ sɛ dwumadie no wɔ Asantema So TV YouTube Facebook TikTok all the social media handles baabi biara wobɛhu yɛ to subscribe channel na share dwumadie no o comment no so yɛ 7 periods a comment section wɔnom no kɔmɔtwetwe na ade afa na wama yɛhu baabi a wo kyerɛ wadwen no ɛde afiri no amakasa no so ɛho ada hɔ no like dwumadie no ɛde amame yɛbɛsɔre dwumadie no so yɛ ne nana benkum ne nana nkɔso bɛsɔre so ɛnkyɛ yɛwura no yɛbɛsɔre so na ade baako ɛna yɛ asɛ bi mpanimfoɔ sɛ sankɔfa yɛ nkyi na ɛwɔ sɛ yɛn kɔmɔtwetwe na ahyɛseɛ na mede ba yɛwura ɛyɛ barima ɛyɛ kwabena nti a ababi ɔtɔso mienu yɛhunu sɛ bosomi nson ani ɛna wɔde kwasi bibi kyerɛ yɛwura ɛma yɛ no kuro no mu na ɛte sɛn ɛna wɔbaa yɛ nso so kuro no mu ɛte sɛn sanse yɛ nyinaa yɛnim sɛ akonya deɛ da hɔ no mu a menteme ho ase bi ba ho na obi abesuan bosomi nson bi di akwasi de kɛsiesie a na ɛsɛ sɛ kuro no ɛyɛ ni gisɛm bi na ɛsɛ ɛkɔ abɛka kyerɛ ɛsɛ na kuro no ɛni onipa bi a ɔte saa no na ebi a emu te sɛn anadeɛ na ɛkɔ so kuro no mu yɛlase sɛ meyi wɔ asɛm ya no a dedi kan yɛnya yɛnim sɛ Africa kra atwa mu ɛnɔma pii na akɔ so abɔdɔman a ansa amfaka ɛho dada na ɔwɔ hɔ ɛde ɛho nsɛm bebree ɛma kuroma ɛyɛ sɛ ɔmo mpani ɔmo yɛ no hɔ ɛma adi baabi na ntumi kɔ ntumi na nsi kuroma ɛna ɔmo sɛ ɔba a ɛnim deɛ kuroma no de bɛyɛ dade Benfie so kra na ɔma ha mfie so na wɔhene ɛnsi kurom kra ma yɛ amamre da ama wɔhene a wɔte ɔma ɔkugamba to sɛ kuroma ayɛ no kran sɛ no mu bi a wɔyɛ no mu bi a wɔyɛ no nso mfaka nti no emu wɔ no nti ɔmo yɛ no dɔm na ɔmo de no kɔ yɛwa otumfoɔ ɛna otumfoɔ nso de na ɔbɛdɔm sɛ wokɔ otumfoɔ a afɛkuo no wɔyɛ benkum ɛyɛ yɛwa na napabrɛnti adebio ɛyɛ benkum afɛkuo benkum afɛkuo na yɛwa ɛna wɔsɛ tutu ɛde ma benkum afɛkuo no deɛ ɔdɔ ɔma no ɛyɛ yɛwa na afɛhene ɛna ɛda benkum afɛkuo no nti wɔde ma wɔn sɛ ɔmo nka nti ɔmo yɛ ne sɛ ɔmo adom afi de yɛwa tumi fa asɛ no kan kɔkɔkɔ ɛyɛ sɛ ɔmo saa deɛ ɔmo da wɔtu na deɛ so ɛdi tu na deɛ so ne ɛwɔ sɛ busapanyin abɔdɔm busapanyin ne nana yɛn mo ɛhwɛ na yɛde na nɛnsi no mu ɛba ti mu wɔ no ɛna ɛda ɔmo esufɛ nananom ne nyankopɔn ɛne sɛ ɔmo yi yɛwura nana kɔbrɛnti ɛde ma ayɛ yes yɛwura wadaro mebru we dem srɛ kasa kakra ne sɛ wɔkasa yɛ mu ne metie wɔkasa yɛ mu a wɔhene akane ne wɔhene dadaa no a ne wɔwɔ hɔ no mfie nson wɔhene asɛdeɛ sɛ ɔbɛba bɛgu nsa bɛba hwɛ kuro no mu nsi kuro no mu da ɛna kuroma no yɛ ne dɔm kuroma no yɛ ne dɔm na abusua so no ɔba apɛni so ka ho bɛgye tum sɛ ampa ɛnneɛma ɛwɔ so wɔyɛ wɔ nkonya no ho no wɔnyɛ ɛne ɛde no kɔpie yɛwura otumfuo anim na yɛwura sɛ saa deɛ a ɔnsɔre akonya so na sɛbi deɛ ɔbɛhwɛ kuro no ɛmmra na yɛwura kwabena enti abɛbio ɛbaayɛ ahwɛfoɔ na na so de kakra to aso yenti na yɛwura baayi o kasa yɛ no di twa to sɛ obi a wɔhena waba abosom nso yɛ na abosom nso no so obi di ade kɛse no korɛ ɔbaayi no sɛ wohwɛ ɔman no anigye aba ɔman no ne ɔman ma no sɛ deɛ ɔmo si agye ne tum ɛhwahoa no a akyɛ sɛ na kɔbɛnti baayi no ɔman no ɔmo ni agye ɔmo ni nso agye no ho ɛfiri sɛ wɔba afoforo wɔ sɛ daabi maba a mentena ase mɛkɔ me nkuro toɔ no aka no
akwa sa wa hwe di ati obia na nyani be hwe se ye ko nkrutu ho no se de nkro no kroma no esi ma na body no so ma na kwaba ne chese se de sisi adwabre ma ye hia ye no na chese otumi se na kwabreti ba ye na aye aniji ye kase ma abodomai na ye aniji sem kase pa ti se de ehwe na oba ye nso no na kwabreti ba ye no se wutie ne kase bi bia ne be ko biara ono de wose won pa sisie pepe yo onye sisifuo de yo de odima ene wo yo chese wo yo brasofo chese obia ye ko bi kro bia ye ko so obia no obia kwanse be ka onye asem na mintie na mo am so me de ama onti we akobie ko bi se abodomai ye nya se ohena ye fi se yakoma mu de obetima ye aboku na ye ni de agino so tie enne kura se ye tena se kakra bi kura mpo na ye di nsem so tie mo ba homa ni judgment se do si bura asem na yi na ache se na amanfo boje no so na ache se we yo hina sabe oba ye no o man na ye den eni aso pa na kaje sa dia na kukuru no aka etiti apansam so ba wa hye bo se obeka enkuru ni nyina bo niam atochima ni bibiara obeyi afiri ho no ma pepeye akoso apeja abodomai nti no oba bo so nsu ya wose de bi ma himfi amba be hu ya mani nye ho en shenkura nti mi si fofo okohwa se wa hyase atwa no agu ho no de den ya se kura wa hyebo wa hye se obo ni gwa wie ye na obo ni gwa wie ni gwa ni wie ye no a o hyase asi nti we kire se na nakwa brenti o to so mienu ya oba o wani so ade hunu mo abodomai no na yesu ehunu se eye nkonwa no na yi wo no amaye efi se ni sabe di suni ne ban nyina ne ni ye nyina na nakwa omo ye de ya meto no na omo hu na nakwa bra enti odi nka no de omo nyina ka se sede na na tie no saa no no so tie enti na nakwa bra enti odi ka de na ye ma pia mbo mu ma ahwefo yeso wo trofo se ne dance ni wa mo no ne yankofa na meka se wo pedance ni we die sebi ne nkoso hene ne benkum hene mu a na omanu muto omudi na ho adanse sebi yese e de ura otumfo ne kan yese se woni sika mpo na atena konya so na de mese ne kura ne ahobrase a nkonwa na ebehwe we bi na nkoso ne benkum so kafa ye berima kwabena enti Abodomhene otoso mienu na adanse ni nyina nananom de amaye enti ebesere ne ahyere ankrenkre wono wonsam obi se edwabo nananom dwabo no bekoso da be madaroma 27 October 27 by dwabo no yomu ye be 3 days activity. First day no football event and I said games so it's going to be football event agudi asante agudi bia ye beto ware wo nti ye beba ye beto dame chese ampe ema penifo ne ema bayo like ema agura na edi ne tete no ye bedi na Abodom ena ne memedano pano ye beko float no exercise kaka ye de bo dwumade no dawuro de akere nkuku na kai ho etwa ho hia no ama mo se adeche ne kwasi adam dwumade kesese na ye re edi if float no ba enso wa ye be sha ase wonim se dwumade ye bedi ye da wo etitru akese ene ye de ba oman ye de ba yekoyi mu enti ye be hwe se ye kuroma no ene ye mpanifo ne ye wura yenye beka bom na esiesie kurunum kama se mintwa no wo yewura beto aso yewura benkum beto aso na se yewura otumfo se tutu asante nanamo na yedi yesu an sanse abre bi obedi akoside bia no yete yehusi montene siesi fi se sada le da konkon esiesie kuruma nanamo mbeba fie akoside ne hu sampa o ma ya ko yenchi wo mo hwe yenchi no so no omu di yehuni enti yebe ni nyina enti yewie float no nsisi eni bia then yewura aside me abomodin ama yenya hospital kese omonso officials nurses and doctors kese omaji atum se ombaba abeboae amoma ye breast cancer screening ye ma no
any penny for ne one ubia mra ye flute na ye flute na screen is free screen is account it was free omo babes access ye ma no omo no fu mu ahwe say obi asan educate omo on how to protect their breast from getting breast cancer. It's a lot. And I feel na you are. No question. The question that any jumedi na kasa. Question. It's question that no na yedi akwasi de kese na kasa. Yeah, you buga no. Aye 27th of October. Bosomi ya ye wo mu 2024. Aye 7 previous obenim bosomi ya me ne wo kasa ya ne da to so aduonu enson bra. Ye nyina ye nim se ne da to ye bosomi ya ye me obenim bosomi ya ye wo mu ya ne da to so ye edu emienu na yewura ya de nyina barema esumadi sechi kuma woman hene a wonya ne ba bi ko ye mfinhia be ye se bi dun son dun watwemu ani ene ye komu na ebusua ene yewura wotumfo ayi eye day de asi wo start e be hyase eye 12th of October na ko end 17th nti firi ho nom a ne week pepepe ne se ye ba abodom ne ya ba be di eye akoside ne ya bodwa e de asiesi abodom kro nti kai ho ne bra ye se ankrenkro wona be badwumadi ne nyina bi nananom adaroma se obi wa abru kire ba bi amono ne ba bi ono de kro ni mu aha ne wo firi na se firi ya no mo ntumi mma o sha abodom ase na wo ntumi mma number ben se de be ya obi pese wo fere se ye WhatsApp kro bi fere abisa nsem bi afiri efia ono ntu be hu adaroma se nana nkoso ne de betudwa nana benkum no de atudwa ama hwefo nso so ate se de be ya de oni hanom emua bi a ode beboa bi a wo fere sisa ahomatrofo no so a obetumi de aboa afaso adaroma me da say it numbers ne de aye planning committee members no and your numbers and a bit my friend it me amity Nana Abodomhene Bekwai, part of the planning committee member and also acting as chairman of the planning committee. Okay. And my number is 054 77 9 77 41. And I Nkoso committee member media no so 0244 539 771 mo line ni nyina ye WhatsApp media ye WhatsApp no ye 020 ye nyina na nkoso WhatsApp line 020 043 74 61 to be apa adwenkyere bi kyeremu bia obetimi abisa na so won to bo bi se o peso de ba onya number ye be kire ba bi onfanko isi ye de ubisa ofre na ubisa ye ne a ye be jwa wa tu ne mo ya kire se mom ye na ye de no ma na mom ye fanko ye kire no so no sa ofre ne a na me kan ye de number ye be pe number obi a frɛ se o peso de ntubo bi aba ye nyentu e boba mo nim na chan kwa ko fa ye so nti ye ne ewura be di hu nkomo se ye ewura ya yeni nti so bi person dey to ehene fa na nipa no fa ye beje number no ye dia mani pa no wa se dia ye be hwe na mepe mu nanamo egusuwa de ahobo egu kwa mu number se bi wo frɛ number ya ebobo kire wa hwe obi fa kwati kwan so fa ba bi fa mfikire ba bi abeka kire se he Abodomhene na asoma me nti wo frɛ nti kakra wo facility so amenu ya me ka kire wo boa wo frɛ nananemu mienu a wo mo na be ma wa homa trofo a wo bibi a wo de bu adwumadi a na Abodom kru no a se bi mpredua wo de besi so na no ena kire so obi foforo fa kwati kwa bi so frɛ wo pɛ na wo ka Abodom asema no akate no na obi sa wa Abodom asema na wo bisa ne panifo na wa himfie wo nyina dini said the any wo kasa wo ye de hye ne kasa wo nya de hye bisa wabusua dua na wantima ambo a na yeyi wakire no ene wo frɛ wa wo se ne Abodom certificate wo hene so omo amaka nyina frɛ wo mo sen ha na bebere ma kwan ma de yenkomo twetwe nyina aba na wie ye ne nana benkum ene nana nkoso hene Abodom committee for yeyi wo mo ema edwaba ye bebo eda ye nim ye kwaside di ye nim a ye nyina de ye fundraise na ma Abodom kru ede bi asisi ya himfie ebi asisi kru ya kwan ye wom ye gates ne ye nim bi ye wom nyina ene ye sade adesrede ye to aban na ne mpanifo anim ya kwan ye wa hanom nye ye ba be hu bi ye mfikire ye kwan bi dada ho ekoye mfom kofa nuane nyina ye hu sa hadodo na ye kuayo ene omo ye na kwan ye de kwa mfom kofa duane ba fie no se bi mpedua sa hwefo eni enya nti ye sraban se so beba dwumadi na se de ya woni ne mpanifo mo a omo ho pa na suku sem ba bia mo fresu ade suku nkonya omo tena so no ye mpa ni ni emfa mehwe ni nyina nananom se omo hia eho emoa nti ye be sra hwefo ana beba ma ye kwan me de nkomo twetwe ni nyina aba no na wie ye
number no 0244961189 Asantema so TV wadwen kire no esai audio esai WhatsApp line baby biara ha obia no wo de ye fa so a ye de beba na ye no so aba betwetwe nkomo se de tete Grand Echo Camera na so wo frɛ djuma bia wo de bia frɛ no na woni woni nsa wo so Asantema so professional studio and see the one was be Pia Santimant, be a fast Santim who be a Santiamani and 7 periods and a man dear, a mamre and Totonase, into Kayahum, Yinkupim, Kumawu, Yamia Tomua, Ayamende, the enemy, or Benimbus me, woman that a dick toss away do me, and yes, I say, Yokuma, Yako cry, you wretched crack, in China, baby, my meeting at the Aduana this year, Bediacom, Yakram. Santimanso TV, yes, so Mosompa.